Samuel ngoma di kan ti dunsia. Na Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ, Ubejam Saul akosi da bɛn. Na me die, mapo no sɛ oni Israel so hene. Fa ngo hyɛ wabɛn ma, na bra ma me nso a Bethlehem ni Yisai nkyɛn. Efiri sɛ ne mmamu na meyi ɔhene mafa. Na Samuel se, mɛyɛ dɛn makorɔ, na Saul ti a obekume. Na Awurade se, Fa nantwie bɛkoro anakɔka sɛ, mebaa sɛ merebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Na frɛ Yisai bra afɔdeɛ no ho. Na me ara mɛkyerɛ wo deɛ yo, na sra deɛ meka makyerɛ wo no ma me. na Samuel yɛ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ no no. Na ɔkɔɔ Bethlehem. Na kuro no mu mpanin de ahopopo behyiaa no ka sɛ, Woba na asomdwoe mu ana? na ɔse, Asomdwoe mu. Mebaa sɛ merebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Munwura mo ho na mo ne me nkɔ afɔdeɛ no ho. na odwiraa Yisai ne ne mma no. Na ɔfrɛ wɔn baa afɔdeɛ no ho. Na ɔbaa mu no, ohunu Eliab, na ɔse, Ampa deɛ Awurade asra no no na ɔwɔ n'anim yi. na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ, Nhwɛ no ho tebea ne ne nipadua tentene yɛ, na mempɛ no. Na menhwɛ deɛ onipa hwɛ, na onipa hwɛ deɛ etua aniwa, na Awurade deɛ ɔhwɛ akoma mu. ɛna Yisai frɛɛ Abinadab maa no twaa mu Samuel anim. Na ɔse, Oyi nso Awurade mfaa no. na Yisai maa Sama twaa mu. Na ɔse, Oyi nso Awurade mfaa no. na Yisai maa ne mma baason betwaa mu Samuel anim. Na Samuel ka kyerɛɛ Yisai sɛ, Awurade nyii yeinom. na Samuel ka kyerɛɛ Yisai sɛ, Mmeranteɛ no nyinaa nie. na ɔse, Aka akuma no, na hwɛ, ɔrehwɛ nnwan. na Samuel ka kyerɛɛ Yisai sɛ, Soma ma wɔnkɔfa no mmra, na yɛrentena ase gye sɛ waba ha ansa. na ɔsoma ma wɔkɔfaa no bae. Nso na ɔbere, na n'anim ayɛ fɛ, na ne ho nso yɛ fɛ. Na Awurade ka sɛ, Sɔre sra no, na ɔno ara nie. ɛna Samuel faa ngo abɛn no, na ɔsraa no ne nua no mu. Na Awurade honhom sii Dawid so. Efiri da nara de rekorɔ no, ɛna Samuel sɔre baa Rama. Na Awurade honhom firi Saul ho. Na honhommɔne firi Awurade nkyɛn bɛhaa no. Na Saul nko aka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, Nyankopɔn honhommɔne bi na ɛreha wo yi. Ma yɛnwura nka nkyerɛ wo nko a ɔwɔ w'anim yi, na ɔnkɔhwehwɛ obi a wonim sankuo bɔ, na sɛ Nyankopɔn honhommɔne no ba wo so a, ɔde ne nsa abɔ ama wo ho atɔ wo. na Saul ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, Monhwehwɛ obi a wonim bɔ yie ma meɛ, na momfa no mmrɛ me. na mmeranteɛ no mu baako buaa sɛ, Hwɛ, mahunu Bethlehem ni, Yisai ba bi a onim bɔ. Ɔyɛ ɔbarima a otumi ne ho, ne ɔkofo ni, na ohunu nsɛm mu, na ne ho nso yɛ fɛ, na Awurade di n'akyi. na Saul somaa abɔfo ma wɔkɔɔ Yisai nkyɛn kɔkaa sɛ, Ma wo ba Dawid a ɔwɔ nnwan no ho no mmra me nkyɛn. na Yisai faa afunumu de paano ne nsa kotokuo ma, ne ɔpapo soaa no. Na ɔde somaa ne ba Dawid kɔmaa Saul. Na Dawid baa Saul nkyɛn, na ɔbɛyɛɛ ne somfoɔ. Na Saul dɔɔ no sɛ, na ɔde no yɛɛ n'akodeɛ kurani. Na Saul soma ma wɔkɔɔ Yisai nkyɛn kɔkaa sɛ, Ma Dawid nsom me, na wanya m'anim animuonyam. na sɛ Nyankopɔn honhom no ba Saul so a, na Dawid afa sankuo, na ɔde ne nsa abɔ, na Saul ho adwo no, na ne ho atɔ no, na honhommɔne no afiri ne so kɔ.